Hallelujah. Don't bury my head. I was see baby. I don't want to cry and so abo yan ho ban to traje. Eradin yourself for she shay be a waji efimo. No wama wo nhyira no ebu nkama fa yen so a ne yekenyina ne se rade da wase. Yenim se na due obeye na adoma wasem akasa kire yen. Erade ye bompaye se obi biara ode na bisade atu anim ye nyankopon a eya che no yenim se nyame wetie no Erade wa yen so woni bremo e de ahyew de ne onyam akwan bi esisie biara aware femu sikasem femu abahwesem oh Jesus ye bompa ya wo femu Erade wo ye wo so be ma ye double for our shame eno nti Erade wo ma esu from de mo ho ato so de yenim se Erade wo betwitwa age wo ma na wa ma woni onyam ayekese e wo yen so ene wasem so yesua de sha won sase Erade ma homene so kasa kira yen Erade na yente wase e wo Jesus Christ dim ne abompaye amen amen odofo me ma akwa abade ba oti ase senjumedi so yafu ya kinkan sam efi mebu semetie aduonu ba kosinsia menti Erade asem osi ohina koma etese nsutene na koma no kite Erade nsem Erade na dane no odane no se de ono nkasa pe ene nti odofo se yebetimi edi nkunim ana ewini ewo kwan bi so a agi se je mo Erade a ono otimi ade nyina ye o se nipa bi wo homba dream be o se o minim bibia ana se nyame ye bia ye nanso Erade de ohwe akomam ye hwe ni so na nipa bebreji o mo hudia ma se nyame timi ye eye mi ankasa de bi eya dom na Erade edo omo a omo etene omo di nyankopon asem so omo bre mo ho asehye na so omerase na enye aforebo na ehia no aforebo ye nanso yanye sete a yebebo aforo a eye kasemfa so bie ni so nti eni kan enye sete ema Erade na Erade enhye ne ho anuonyam na afei akoma biara omma ne homene so no obi biara omma ne homene so no eye bone na eba na komemu bone obehwe na age no kakra edi no akọ seye mu ti adofo mama yenhwe ye ho suye se de esifa etutu ya namo ni se de yiye ye niama mama yenhoa ye ho ewo bibie yetimi ayemu yefa ni nyina ne no nyam ni nyina ma Erade ite se ono nka ho a yentimi enye hwe adofo Bible me yati ase se BBC ni so ni yeto yebo ahihye yeto yebo plane ho yeto yebo eye ho adwuma ede yen ekọ nkunimdie ene nhyira mu onyankopon nhyira ode yekọ I can say prosperity say the brofo beka no edi yie mu ana say yedie mu ampa ode yekọ yedie mu na nia ono twetwa ne niam so oh ade we minimye oh ma plan ho kra nya hwe metimi aye da bi bibi bie ni asase so aya ho oden na yetimi de ye se nyame enka ho a se ya ntena se ne ya mo mpa ye ne ya mfa nhye Erade nsa na dwumadie no se de tie no ya mpa omom wo ho nimdie ene omo ni ho komo ene amfa nhye omo nsa ewie ye no bibia etofom bibia esei eno nti ye ka se obi enya ne ho a enye enada techrema ene edinya ye ho ena enye meka ne say ya ho oden nemom ya menya me kwan a obehye ne ho anuonyam se ye de nada enya ye ho a na wie ye no etese de wesum efidi a eyi nipa eko owuo mu odofo mebusam nsam yo ka chen mu odu yiye na ye niam ekoso wa abrabo mu enti ne ye se ne se nyame nkronkron boa ye na yentim ye ne so wani nko a
Yentimi fa yakwan nyina nhya wo nsa. Ebisa wo de ohina koma kora kita wo nsam. Wo dane ne se de wope. Se Awurade fa wakwan e wo yabrabɔ mu na ma ne nsi yenyiye. Awurade ma ne nsi yenyiye ne yen so yetimi e de saa asomdwe ne ahotoi ho nsam ya ama afoforo nso. Odofo cha asam no na fa ni da so ma afoforo nso. E wo Yesu de mu na so aba enenso. Yesu de mu. Amen and amen.